when it bring a dear ye dear Maya, now any papa. National House of Chiefs, obey a president, and I mean who say be Obama. Your money be bri or what Dormahene can hear you. None of Cassa or say, or Pentoka. Now to go and Toka do was a Dormahene, Doma as a whole. From time when Musha see a baby and Toka do was a Dormahene and the problem ever Sampa. I didn't know the problem ever. Dormahene Equatina baby can say ye koya or no be organizing. Eddie Bunofua Basampa and my mother attacking. Sadano Bunofua be under the leadership, under the authority of Dormahene, because the council will be mobilized. Omupa hope to Tio and will be free. Nyina se emamo kwaba ene soso ye da fofo twede mpo nyankopon ede amaye eno nti yatena se aye ba besua de ene die ne ye ba besua ye Dormahene ede nsem bia tudwa se basabasa ya ekoso ewo Sampa no enam krobia wifi asante kotoko hene ensaso meche otumfo osetutu abebio osante hene ensaso enama basabasa ye no aba eno nti ne ye bedi nkomabusa se Ebra Sampa Manson no eya de hyesem koto Bono Regional House of Chiefs no na ye Dormahene no yo hene e de madoma wo ye part of Bono Regional House of Chiefs anasa debi de etoso miemu no ebra wasante hene efre Sampa asem no ema eye wo mbeka asem no ewo osante hene ahemfie no na ye Dormahene na ono na ye president e de ma Bono Regional House of Chiefs anasa enyonwa na krata no nso a efiri Asanteman Council e de call Bono Regional House of Chiefs e koyi Sampa asem no e di aba e ya Asanteman Council no na ye Dormahene anim asem anase debi na wo hene nso bua e ye Sampa asem no e ka wo nyina bo mu no wo hene de krata Asanteman Council led by Osantehene e de krata e call Bono Regional House of Chiefs ede role ni nyina ka ho anasa Osantehene anye ne sa ne koduru ye no nso ye Dormahene ensa kae anasa se basabasa ye na ekoso no ye Dormahene ne nsem bi e wokeka ye no eno nanam so mantokwa ne si ana panyin se wo kwaten wo baten do ogina mfimfin na ya tentrodo ntino yenko ne ye Mahama ono ye special assistant edema nana Sampa Jafla otosumienu eni nkodi nkoma esanse Sampa man mu de ekoso ne bra won bre no wono nanim enti ne nkoti mfiri no ho ye mana ha na ye na ye homra ye ba ne amana tena se ne ha ne de nkomo no e de atoso obahi bebe yara so watwen ya me adan ye ho aba me ma ye Mahama tena se ene ha ne yemfa nkomo no enhyehye so Irambacho me mo ha mejo so passion na po me adom ne mo pai boy ho ye amonso e nyame adom ye so se ye ho ye nyame ase ene de abani o ye Dormahene se basabasa ya ekoso e wo Sampa no enam yewra enam Osantehene ensa so na amano aba timi yenhwe Sampa nkonya sem sorry ye pacho ye afibe mu Sampa yenkonwa sem no ehyiase around 2004 ebra oba panyine akonwa no ebetoye to oba panyine akonwa ne toye no na Sampa akonwa no eye ni wa mamiensa ene ye di Sampa akonwa no ye nana ene ye panyine ye ya mamre mu no na fa na mu no oba odi kan ye fra ne yeli oba otoso ye no ye fra ne ya oba otoso miensa ye fra ne nyini omo ye nana ye fra ne yeli kosa no na chi ene ye wontafo mienu a no mo ye ma na esan se oba panyini edi kan aba ye fra ne yeli no ma mienu no omo ba ye omo ye ntafo no ye hyase free number 2 ene ye nemu wo mu nti ata panyini no na ye fra ne yana ata kakra no ye fra ne nyina nti ataka kra no oba ya ebusua no mu a omuni kofisu no asefo no sankrofo na ye ataka kra na asefo atapanyine no nso asefo no adama watara no mu a omuni miofa ebe gina amanhia a omunka asem no a yewra eboaye no nti saa nipa miensan ene ye pra konwa nti ma
oba panyina akonnwa no beto ye no na saa eni wa ma miensen na ye pri akonnwa no nti emra nti ase anya adwuma ye ntemu no ma asem no ekopie wo country fia ewo Sampa okay ma country etena so eka asem no eka se ampa ye aye friend yele ko sasefo no ye na oba panyina akonnwa no dia o man ti ase na Kofi so na oti akonnwa so nso antimi amma kwan ama ya mfa oba panyine na ama na media de enum na me offer aye friend abu edi asem no call Bono Regional House of Chiefs court say akonnwa no aba beto ya pre omudi amaye nanso still a ohene ne maye kwan emaye nsi and wodi injunction nso two ensasi ene anwa ne yetu no Sampa nti e ma na Kofi so no a no ye oman hene satam no ekoyi asem no edi baaye edi be ma ahemfunson a omo Sampa Traditional Council emo tra asem no so na sa ahemfunson etra asem no so no omo san di asem no edi maaye eka Sampa akonnwa no ye na ye sefata sa ye bedi enti emra na Kofi so no be ma ye kwan ene ochena anono so be free mu to obe free mu ema oba apanyina akonnwa no ene mema akonnwa no nyina ebeda apan enti ne nyina keka ho ama asem no esan bedan Yibuno Regional House of Chiefs nti ehwo na work for almost 16 to 17 years ano mu nka ho hwi okwae na ochena na Sampa nso eye asanteman dia otumfo dia titititi nti emra yewra etwen ya se Sampa fo di ohene beba Sampa fo di nipa beba bad obi ama no eno go so mama ye ko bisa no hunu se no Sampa nkonwa asem no ewo Bono Regional House of Chiefs na se dey bi ese asem no ebe pie ewo menhia because Sampa eka asanteman ho te Sampa akonwa asem ma eso mu di baha enti yewra emo mu frɛ yen ene yeni wa amammieno ana ye kono ebaaye ene obisa yen ene ye nyina gitu mu se yewra enyi asem no ombeka enti oyi asem no ede be ma yi committee ema committee etena so committee tena so kan wie ye no omudi ba asanteman ema paramount chiefs over 60 of them ema obia ma na yi ne verdict ena yewra ede na no tu so a ebe ye verdict se ene wa amammieno na eye yen ene Adama Watara na no osi wonim ye no won eye moja ni ebusia that's Abu Mahama ene Adama Watara mo ka so munyino mo nya ade ase a on hwehwe mu hu so munyina ye baako a wo hene hye so monko no monko yi de shebrante men na ebra na manson no mo twe 16 years no na Dormahene so aba that's Dormahene so eba 1999 a wo hene so ba 1999 no na Dormahene eye Dormahene data ansa na mo asem no ekona so ye member of Bono Regional House of Chiefs sa 16 years nyina no na mo asem no mo kwa na mo kotena so a Dormahene ya no waka ho Dormahene me se waka se oba panyine wo Sampa and was yi sa abrante no enye nokre because oba panyina akonnwa ne toye ena ye pria ehun semba nka Dormahene eye obi a nani edi Sampa ho a oba region ho a nko be hunu se oba panyina akonnwa no na e wo region ho a na oba panyine ne ho enti ho be ma susu be ma ne ho ena nka asem no susu no na nsem no nyina no tama na ebobo ba ebedu bebi edu emfie dunsie no nyina no na Sumahene wo ho sa pepepe Dormahene wo ho sa pepepe Dormahene wo ho sa pepepe omo nyina ewo Bono Regional House of Chiefs a mu twa ho kwan obi ene wotimi ye bibi fa mo hawo no ho debi na ai ye nkwa akiri kura na emra na Kofi sunu edi ade no bisa se sa ahemfo agbogbo omudin omu ben na tu ni nan esi Sampa da se me ba bechia no ana me ba behwe ne ye koso Sampa na Kofi sunu edi ade mfie se na Kofi sunu edi ade that was 19 odi ade more than 30 years odi ade more than 30 years yes sa nuado na enne won na ese so mo kire nuado no o man kire bia nkire na Kofi sunu bra no wote ase David o man si ho ye ne somafo ye nkan ye ne somafo na omo dim kasa ye nwunume anwunu beso omo baaye asase na omo tiso no enye omo asase ye ni omo ane ye bohye ye fra omo koti ofre Sampa omo kro no
ansa na waba soma ansa na waba sampa saa kotifo no ena ye ne omo baria na nwunumbefo no de asese se omo fra mo soma henkuri na omo na enye ho no no omo far away na entokwa bi no mo kokaye bunom no kasa mo ya kasa anwunu beso a it has overwhelmed them to omo kokon ye no ena ntokwa no ndi won ense ntokwa no funu won ena omo ba ento omo ba ye no ema kotihini emma wo mo asase no owura ebi a current baby omo wo na eye nsuo bia no eho ena no omo wo enti obi aba no obisa wonase a na kotifo na ka so omo anwuno beso to omo wo nsuo no mo enti omo din a yendi nim omo eye nwuno me enti ekire no bedru mre bi no omo ka se asase na yeye tiso no a omo ba ya ye neighbor di bibi ma omo no omo ka so yeye asase ne omo asase ene ye ne omo twinma nso saa manso ni kurampo no ebetwa wa Santimai Council ha enti ye ne nwunumefo asoma yenku ye ne omu nka da even emra biduru ya ye nananom through their benevolence a omo hwe se twami yawsa modua omo ma kwan ma ne di ade no saa mmere no kura yawsa modua na ye twami no ebeto saa manso no twuma ye twenye enti ebeye den na saa nipa ye ne na twimanso a onwura ye kuromo na ene de wono beka se kuro ni da na koma so owo hidden agenda owo adi mo bia opeso wo ya ogina so opeso wo ye enti mi ehwe ebra wo hene efre asem no megidi ye say a true writing yes and wo hene de ma a Bono Regional House of Chiefs and son almost so e de letter no omode letter na ba emma mo case no every Bono Regional House of Chiefs e de aba Santimai Council sa bre ni nyina mu no na Dormahene and na president edema Bono Regional House of Chiefs ana not on one na president because nanu ya na yewura koyiye yewura yiye no na oma ye nyina ye ba ye no de ma ye no oka ye oka wie ye no yewura woni mamamre oka wie onim sa konwa no ya Santimai dia waka wabo asem no enti ye so wo ye ne say o notify Bono Regional House of Chiefs for say asem no makan wie and this is my decision say am no wo ka say letter ekura mi letter yewura ma omu twereye edi koma Bono Regional House of Chiefs or say Sampa stool affairs Adama Watara Mansa Rose versus Abu Mahama and we can say following the customary arbitration decision of a Santimai Council in respect of the above stated subject under the presidency of His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu II Asantehene sitting in state on the 22nd June 2023 it was resolved that Abu Mahama respondent and Adama Watara petitioner are of the same royal bloodline as against Mansa Rose co-petitioner who is not. Consequence to this fact, it has again been resolved that the royal family led by Abu Mahama should elect a suitable candidate to the Sampa stool in accordance with Asante custom and usage. I am directed, therefore, to inform you of this resolution by a Santimai Council. Find attached a copy of proceedings and decision of a Santimai Council dated 22nd June 2023. Let away and a Santimai Chirekoma Bono Regional House of Chiefs. How many months clear? So many months before on the 18th of December and Sana Nanasamba Jafla Beswai Achra Asantimai. And it's a Bono workers who are serious and they needed peace in Sampa. Nandi omo kano no kurepa na Dormahene ne yika Asantimai twere sa letter we krata we libera wo no dia en na Dormahene ye as a president dia no ye fa ho na say you ro Asantehene wo mu se tumi ne ye ne dia de yes na enso so no wo de buo ema wo bibia no emra ebo National House of Chief Hobra no so wo hene de ye adwuma sa enu nti enye letter nko akeke ne letter we nko na ohene de koye na emom the proceedings no very good enne said they was bu asem no very good ni nyina ka ho enne ode koma Bono Regional House of Chiefs na Dormahene eye president enti na se ekode a eko president ni honom straight very good enti na se yewura Dormahene ne nsa aka wo hena tamu no very good wakan enu nti ya de nti na wo hene dane ne ho hinta dua kire ensa be gina bonten aka se de ekoso wo Sampa no ena mo hene nsa so wo hye Dormahene a edinti ene wo pese asumdue emma Sampa Dormahene
moreover no me blame no bebre or is try wa ma hu kwan e man krofo bi use no enkrofo bensa e bi te say Dormahene o say enye Dormahene enye nneoma nyina na ye ka ne me nana a wotete me no ma meti bibia se say nneoma bi wo ho a say this year emfiri we no mo emma nneoma bi wonso a woni obi di nkomo a e wo kokoamu a emfa bofo nti emfa ma abontin na so ka kire waso wan kan kire wan enye saa enka nneoma bebre wo ho a ye betima ma ne pa hu no but ye nim say ne poto kasam ye kan say this one too shall pass ne ye kan nyina ne say nanu a na Dormahene eni oman panyine abekirechire e kasa no ka say ye ra wie ye no wanfa anidie amma won wamma mu letter we nsu kire say wo twere letter di brew na letter no so wo twere na so wo de ni proceedings ni nyina ka ho e di brew enti na no kura bia ni ne na Dormahene ka say asanteman wie ye no o man ka hwe ankire o mu enye no kure letter we or the call in August the letter we call in August, September, October, November, December, and sana the new chief no eba beswai 3 good months to 5 months dia na dia enti Dormahene ene di problem eba Sampa adinti na wodi problem eba ni enti amika so na di problem eba se emra yewura ema ye date a ye di nana sangba jafla otoso mienu beba amam na aba beswai no Dormahene ekotena baby kan se ye koya ono be organize Edi bunofo aba Sampa ema mo aba ataki lo and behold dana na ye swai e wo Sampa na sangba jafla e swai che na himfo na ne manfo nso aswai che no ahimfo aswai che no sada no bunofo no bi under the leadership under the authority of Dormahene because ne kan so obe mobilize omo ba ho betutuo ema obi fremu enti Dormahene kan so obe mobilize omo ba ho no e na share wo mo kutupa omo kofa atutrafo mo betutuo ema obi free mu enti Dormahene no ena di problem ne ba kro no mu enye Dormahene di problem mo ba asanteman di asem ne wie omo twere card abrɛwo a wo ye lawyer ni na usan ye judge na wo fi say mra no ne omu ye no amfa mra mu ade na be nka be fa mra kwan so wanfa enu bia nso na wo ti baby na wo kasa sebi emfese e fata say ohene eka na wo kana na eya ade a eburo ya dwene so na Dormahene the American nyina say Sampa wohwe ye setting baby a ye wo any doma ye wo something in common ye border town omo so mu ben border akashufo no e wo ye ho omo ho ba do pe kashu baby a ye di hu dwa kesi pa e Sampa enti Dormahene ye na basabasa ye ba ho a kashufo no nyina be recolocate akone ho na wo tre ne kuro no enti saa nneoma no eno na omo hwe Dormahene nso no ono nso no pese nneoma e koso wo Sampa no enka ye relocate ne ye famras soma na basabasa ye ba ho dia obia by force no be relocate about eno nti na omo hya ase a omo ye saa nneoma enye odo eni asundwie na omo pe na omo tre mopo nyina ne se basabasa ye be ba Sampa se ne ye be ya anwuma e koso wo Sampa no e be relocate akọ omo kru no mu enti nneoma omo ye nyina no e ye ntro ye enye ye ra na ma basabasa ye e ba ho na mbom Dormahene ene Dormahene Dormahene ene enkrofo mienu miensa bia omaka omo ho abomu obi ti se Dormahene ehwe omachi because Dormahene say Jape kromufo agina sase na ne nyina no ya santeman ene santi no omo gensi ye Dormahene nso eka ho se ahemfo no bebre wo bunu a omo ye ready se omo ba beka asanteman ho enti wo ye Sampa de ne se ya se ne be ya bebo omo ho no omo ma na momoboa ade a eye wodie no na eye wodia Sampa ya asanteman de na Sampa bekoso ya asanteman de even wiase ko na wie ya na wiase foforo san ba Sampa bekoso ya asanteman de yo ene wada mama min say musa obio ohene ede petition no anasa wade ne nsem yi koye na wade proceedings nyina aka ho ewum so ohene o ka asem wi aye mrade na so so de buo ni anidie ede mawo na wo hwe de ye Dormahene eye ya obeka se de o mantimi amfa mfie dunsia anye no a ohene de afintamu aye no obeka se ye hu ani wuo ene hu ani brenti ene o mo boa pa ba bonten beka se de be ya emebu no mo hye o machi no enka se sebi empanyifo mu ni ene ma papa bia de ma bono enu ntina ma mo yesa na na o se o hwe yi Asante Kingdom na eye kingdom akwa enimu pa ene enhyase ene ehyase titititi anananom
na nanom bre ye hwe omudwaja gu ye a ede chichire oman no enti obi biara ehunu asante a the uniqueness of it no emma binomu e feel jealous about it eno enti binomu e create bibi with the nation so oh eye buno adentina Sampa wo buno region na omube ka asanteman ho with the notion said they have forgotten say asase krona ye frɛ no buno no emere bidro ya na ye asante territory enti adia ye asante territory recently ya na Kwame Nkrumah be create regions aye no sa no it doesn't take the traditional authority no enye free ho then the regions were created for administrative purposes for central government enti Sampa enye buno ena sebi ye kura ye nya buno fo ye sene fufu a ye no ye nka omo ye nya buno fo kura ena domafo na omo ka so mo ye buno fo no domafo no mo treze mo ho kura na enye ho na mo fre omo fre asantemaso enti doma ne sumafo na no ya na mo ba ho omo pie mo central na omo kura onsa na omo ko ye asantemai defeat mo fam mo fre boma e de mo ko ya ma wanfiefo ko gimu enti se sanyo ma nyina sisi ye ma ba ya na waba be hunu so obi kingdom akwa animu a ye mfa ni bre ni wotan enka se me pese me yete se wo no oba ne nase besua no wabisa no oye ne dan na asantemai abaya asantemai no wasua fre ni ho ana wodi wo ho bona watimi abo wa ma wapagya na enya nuoma omo ye eno ene bema asanteman aba form entime ma form ene entime ma form ochina na Sampa be koso aye asanteman part of asanteman forever na yo miemu sana abranti asese enam no so a empanyumfo ye de omu ye abranti samudua ebrebe no obedi ade na wan no so aitere no na eye den na hemfa no otena di na henie no o say ye nananom emre pi no enuama bi wo ho no mo ka kire say maye nka ba de be dru mre bi no na ese yitimi ka sanete se ne be ye awiase be hunu ne ekoso penyize se fence de hia nko akwa adwan nti emre dru ya ese ye kire o mase no ye ko ye nananom samanfo ho kogu nsa sre wom se neoma na mo ka say maye nka no sese adru de ese yitimi ka sa modua no na si efri Cote d'Ivoire akro bi a ye friend yorobodi okay emre bi dru ye Sampa akonwa no e massifo ne yedi na emere bidru ye nana bi a ye frɛ no nana sanaja ye nana sanaja yi emere na odi na henie sa emere no na yewra asante hene osai bonsu enso nana edi ahene wa ha oni German ekokon ntokwa a ehya ase 1817 to 1880 sa ntokwa na ye kon no sa mfie mienu yi ye nana sanaja ekon boa asanteman emomko ye nti ya na sanaja emere a osan yakọ no okoduru ye no na yere ene ne ma no omakumu enti na damfo bi kofa oba bre no a no ofre no sorti a eno nso Cote d'Ivoire e ma ne ware no ewo bema ye fre no nwa kofi enti na nwa kofi no ye obema aseni enti na nwa kofi no one ne maame no na sanaja free mu no omko sorti a ho ti emere bi beduru ye ni ye ni bema ewo abusia no mo obedi akonwa ena omko fa ne free sort a ema ne bedi ade ye na nwa kofi nti ye na nwa kofi ne di ade no sa mmere no na enko atonton na ewo ho Sampa nso ukọ abakosem a na eye one of the center ufa Salaga na Sampa nso ye center na ye ton wo mo pa nti sa mmere no omudi abraya bi ba ye na efrem no na abena ema ye na nwa kofi no eto no nti woto no ema na abena no ebepie ye fie ho ahemfie ena na abena no enyine bewo oba bia ye frɛ no Marcel ena Marcel no bewu abrantia bia na ye frɛ no Yawsa modua no enam sɛ no wo fie ho no nto efie no no wo nti emere bibduru ye ema atakakra na sini a ye frɛ no Kofi Sono a no wodi kan ebedi ade nti obedi ade no na Yawsa modua no enam sɛ wo fie ho a oyɛ ye hu ye nipa no woto no nti no na oyɛ mo friend is entwami e de man na Kofi Sono a otoso mi baako odi kan ti na Kofi Sono ekɔ a no ne na ekɔ a eba enti saa yensen kekan we ye ne somafo ne nyoma a ekɔ so a eba nyina no no na ekɔ nti mra na Kofi Sono a odi kan be ye mre no ene wo hye a adihye no mo akonwa no mo se e wo mo se Yawsa modua a oyɛ twami enye dihye na mmom enam se mene ne na ekɔ a eba potoka sem ye fra bi fi se for the sake of institutional memory mene na ekɔ a eba ntino mewu a mo mane ni ade na won timinto amanso ne so no man very good
titino nso no munya yimo because oba fie okra obi betimi akata so ma wahunu se we kura unnim bebi a wo free enti o muti ase na Kofi so na wodi kan free mu no na yawo sam modua bedi ade eno ni mra di kan a o mo bedi ade enti o mu di ade wie no sam modua sefo no fi se na yawo sam modua na o mo ti ase ma ne bedi ade no amakwan ama abo Royal Gate e di ama won okay na say Nana Kofi so no bo akonya no anase wode akonya ne ma eye Nana Sam modua ne chiame no se won hya ne mpaboa no won to won ne suma manso no nso no wo frɛ busunya ne nyina adesi busunya na wode tu monim wode tu wo manim se na se wode ma Sam modua nkoa odi man se owu a akonya no nsa meda ba bi eda very good Sam modua ne nya divia that is the end enye se o create Royal Gate na se wa mo Royal Gate bi amfa masa modua asefo ne se omoso mameka ho bi essence omudi bia enye ye omakonya nkasa na ye chiame akonya no chiame na wodi okay hwe ukọ me nkọ far away kurampo no 7 member committee a me kan say Nana Kofi so na otoso mbie no eti ya omotana asem no so no o fa sa ruling no paragraph 4 omokan no mu say emere bi duruye na manso mayo na omo pese omo draw family 3 emma Sampa akodwa no onim de omo ye eni wa ma miensa na ye di ye ho ade ye moja adiase e wa akodwa no mu no omokan ye bom say ye nko draw ena omo yi Sam modua eni ye Nana Nwia Kofi e ka omubom adentia ye Nana Nwia Kofi me kire mu no me ma wuti ase se na oye bema aseni ena obedi ye ena ono nso ena to Sam modua nana enti upo obi edi na bata ne ho a bema aseni a obedi ye ono wan free e ma aseni obedi ye ono na to we enti obi upo obi di na bata ne ho a ono e bi ne bata enti wo hwe sa relo na omo kan se ye ka Sam moduafo eni ye Nana Nwia Kofi ena bo mu so omo nkodro ena Sam moduafo no ka so omo ntia se adentia because omo nim so omo tia se pe na omase na ekata ye no ye beyi ama obi ahunu Sampa akonya na omo nka na sa de so a eni wo no so ye den so eni wo okay enu nti abrante ye Sam modua ebre ben esanse ya ante ne ho nsem ya ante ne ho mpanyin nsem bia kopem se asem no eba ohene ahemfi a ohene ka mo mienu ebo mu a mokoye akire a mo de ne baaye no sa bre na obesre wo hene ntam e kan ya ni nua no abrante no begina mo bo nkuroma no no ono ne yahwa oye na busuafo Sam moduafo no bi omo anu omo gina ho omo kasa ne nyina ye moja ba ko pa na e wo mu ne anama watara no omo ka ho ne nyina na Roseman sanso Roseman san Sam moduase ni enti ebra obesre wo hene ntam e kan wo menhia yimfie ka so ono ne ye de hye no sana akonya ne bi nanan ko wo paadi sa pepepe na ebre be no ko frɛ no ho so yo hene eno ni asɛm na metena se na medwin ho a menti ase na so question I say bebisa menua madam for Dormahene ne say so say Sam modua na oyo hene back from 2015 a mre ben wa ba meeting wo hoda ana krata ben na free Sampa eba Sam modua sign da any time bia until say ye Nana Jafla wotoso mieno be so aikere otumfo yi yera na Doma kuku ahene on na ye adontin hene ema Sampa traditional area on na ye acting president no sinsan ye krata bia plot wa ye ton wo Sampa ono ena na esan plot bia ya ton kopim se Nana be so awie ye nyina sa papa na ohene na na asan ento ohene be na be wo kromu na wo se yase ohene na ono no ntimi nsan krata bia no wo se yensi ohene bia na ye be pie yera enimo na omo pe Eradi asem ni wie first petition na ebaye no na eyanuanom na ebaye ena enua baako ka se onim baako ena baako ka se o minim no mabusuane no ena omo kotona ase ehwe enua ma mo hu no se omo nyina ya abusuafo ena yewura ma omo ka bom esra tamkese ka tamkese se omo kon ka bom no omo nye omo ye no wie ya pe very good omo ye wie ya pe na mo Sam modua yi mo di petition baye se mo nso mo ye de hye e wa konwa no mo ena ye nua baako dwompo be ka mo ho ena ye sai tena asem no so ka ye hu no se de bi enya munya de hye wa konwa no mo enti hene kire wo mo ase so enti omo nka konwa no ho omo nsi wo hene eye Dormahene ena o twa sebi ni o ka no enye nokore because Dormahene si yasi wo hene a eye den na kuro no a yasi wo hene no acting president edas wo so ena mami nse musabi
Nana no matena nkonya no mo yes South Chief sir. Sir. Na Adonhene no acting as acting president for 16 years. Sir. Na won nyina brantie no. Na won nim say ya brantie bia wote kurum hono mo. Emu won nim say ya brantie bia ofre no ho so yo hene je se akire. Esanse nana no mo ye nim say omo Sampa no. Omo nyina no mu so akire. Eye wo hene foforo ye omo sa be side nanim ewo eye yi no. Mienhwe Rosemansa. Ne die ene samodua awodikan. Medasi. Ne na o ka kakra no mekan no hansa na mabaha. Na nanom enkuro ye ka man o man a enye kuro baako. Kuro a etwa ya hye nyina e ka Sampa Traditional Council. O man himfo a ya gazette won. O man himfo no nyina ya gazette wo mo. Won madi ade ama wo mu din akwa ban krata mo se ahemfo ni o mu nyina eta na Sangba Jafla asantemai decision achi omo ye dodo sin kurukuru ni kurukuru no ye wo kabile ye wo jaraso number 1 number 2 ye wo kukua ye wo jamra ye wo buku ye wo bonakere ansana waba Sampa kuru no ma nkonwa no bi nyina wo ho sa nkonwa no nyina obi enu ho nim samodua debide omo nyina ta achi enti niye na samoduafo ne ye mra ye koye ba ya omunya Dormahene ne Somahene a omuta omachi no mako kuro we ye betu wo hene ne yesi we na obetumi akọ obi kuro mu akote no hene enti anye yi enti ahemfo a ya gazette won a kuro omu ya dishi kronkron e wo kuro no mu a omu nim amamre ne amane omu nyina eta na Sangba Jafla otoso mienu achi ne asanteman wabeswai allegiance ama asanteman omu nyina eta na achi even Twamehene atwamehene omu tata papa ne ka se debi obi a memene mamamre na menemo se wei ena ye Sampa bakosem ne yakoka asem no na ye ranso aka wie no de na Sangba Jafla na medi na chi enti omu nyina atwamehene no mu jazz jazz hene ena eye omobusuani on se sebi ye setting no mu no ne ye ka jazz ya ye de ma obi a on na hwe ye nuoma so on na hwe ye japade so wo enkonwa twene ne nuoma ye wo enti normally no ye mfa madehye so enti ye de ma omuhu nipa ne bi e na wo bakro no mu ade bia me ka se me nana na tete mi o jimi frame ma me ho at the tender age nti bebi a wo wra bia no de me ko yes wonim djuma very good enche wo de be hye wonsa na o de me ko ma me hu no wo ba ye kuro mu ho a ye kasa mu no ye fra bibi tinibuo ye ka tinibuo a ono ene ye enkoa no mu nyina omudi hye na wo ba ho a jase hene no ne nua ma no ena boduwa no ekora won nti obi a boduwa kora wo na wo ye enkoa no mu de hye wo ye dan be ka de hyesem e wakonwa mo nti ye de sa akonwa ne ma no na esam se oni omu na ekoba nti no nti onu mom oka omo ho but apart from ono no ahemfo maka nyina wo kan 7 be ma committee ruling na ohene ba ko pe ena na oye dissent no no pe na ka se ndi ahemfo ni nyina ka se akonwa ne ye de no ono pe na wante ase sa ohene no na oye kofi no aseni a oye atakakra nyina aseni ono sesi amene wo kasa yi obeswai ekire na Jafla esan di nachi eba menhia beswai international nana no mu a omo ka ho bi ma Sampa mine ye Sampa no omo nyinara eje asante hene enso ne petition ni tum anasa ne rule ni tum eno omo di ekire swaye esa aba be swaye wa asante hene ni ene me yenhwe na wo ka se Somahene se eye sa modua senko wonim ade eda omo ne Somahene ntemu a engo nko soma ne nana sa modua bedi ade no ede na eda Somahene soma ene wo mu ntemu nti a eye chiwade ma ne se obeko soma o se wo hwe se de na me ka no se ye ne omo twen manso ti sa manso twen mu no sa modua no twame sa modua ebetoa manso twene so aye ne sam somafo ne ye twame sa modua ene omo twen ye emma enkonimdie ebaaye twame sa modua ohunu sammere no ohunu somani kura na sebi ntana me ka to say durumre bi a nuoma ne bi wo ho no ese ye kama o moti no mutime bi so mu nananom no mu ka kire wo no moti nuoma bi ase edurumre bi mane hunu soma enu na egina so a papa na nsori biom ohene no
bae e ma ne hunu ohunu ne wie no ana it say entwa yade e to papa ne so samodua amfiri saa nneoma ne mu biom na odi wuye wei eye ye ho abakosem ho a eda ho a sese ya bebia twame samodua ye nananom enam odo ene yesu ma ne bedi ade no bebi owo bia ne nasefo eye no menim se ne ho onye happy e wo bebi owo entina se Rose Mansa abemu ye wo frɛ no ho wo hene ne ba no ana Rose Mansa ne ba no o se me kasa no Rose Mansa enananom eye na bena asefo no jamanom ena edi ba mu a wantoto aso na ebesu menanta ena menanta be wo Rose Mansa no ni ofa nimpon aye frɛ no Master Kwame ona na ye samodua omabusia panyine enti Rose Mansa eye Kofi samodua asini na mmom ye ba menhia no na omu be klemu se omu ne sam Kofi sono ena ye ba ko se busuadua no eye Mamodu Watara busuadua no omu bowura mo na ahwe a omu busuadua no kura no omu yi Adama Watara no mfirimu omu yi omu firimu kura ena omu di omu ho be hye mu ene ne keka ho but stam anas Kofi sono na Kofi sono otoso mienu etiase kura no na onim se omu nye ye moja ye ni omu adidie ni ye ntamu da oba we nipa wu a eni wa ama myensa no mu ne ye kwa eba andama ni ofa nimpon pa ni ofa nimpon enti wo be ka se eye enne sampade na aba na enumu ho no mabemfie kakra ne ne ye tuebodom sa na tuebodom hene omfa so ehye no hye ne ka nansan mu anso so eye sekwa enso hene wo firi mu no so etuo kasa no fofore nso so ba ye ho nsem aye pi Dormahene eni ne nuanom kasa wo mo kasa buno champion buno kamum eye buno champion no omo kodi amabuno anasa to serve omo kasa selfish interest omo on say entra me sha say na me kan bibi say ohu say obi aye bibi a ese obi sa kwan ban so no ofade ye asanteman na wahunu no enya sa nuaman no ye de ye o na no o kasa o say opentokwa na ntokwa dodo say na Dormahene doma as a whole from time wa mu sha ase bebru na ntokwa dodo say na mko ye na sebi baby emra ye wo mu enya sa nuaman no kura na ehunya enti se wo pese wo ti bunu champion ye mfa by force enti bibi ye mane nyefe no obi ntra ho nka say we na mepe na yemfa batapa anye enti ne omo ye no eye omo selfish eyi ono Dormahene no pese wo project ne ho enti se akonwa de bia mebisa ne se wanfie kura wodi asase mawo a wono na asase a wo betena so a na ye fra wampiam a se wasesa wodin dia wa bai says wanfie aho asem ba na wanfie etam asem no e de ba menhia se menhia nka wanfie fo mafom because mra ne kire se baby a akonwa no ho na yedi ho asem enti Sampa e wa asanteman mu no asanteman e na se fata se yedi ho asem asanteman na di ye nti asanteman di wie ya wo ye lawyer wo san ye judge na wo ye mra nimu ni no enka ne ye se Dormahene otimi ye ne se so wo fi se wo ne asanteman decision no wo ni ne nya adwen no wo twere letter as back as August e di bere wo se me decision ni ansana December Oma obi ebeso aya dia na wo ye fa ho yemfa eyi na hwan na ka kire ne say ye bunofo omu ye mistake no no doma no onye na waka so ye aduana pese no ye aduana pese onu na e kasa o klemu but asuminya wo very good on aduana for no doma so nine wo e kire kura enti da ben wo be ye bunu da ben wo be ka bunu ho da ben wo no free suntresu antokwama ne dwane free ho ekọ oboma antokwama ne dwane free ho okọ abisim edifa mu akopie wampiem na wo be ka se me wo kuo bi asa kuo no wo kan history na ho na wo be hunu se baby a wo frɛ no bunu no it was once called Asante territory and it is still Asante territory enti wada ma me ensa hwe ebra na otumfo pokora rotoso emi no peja Sampa ama Sampa ba be ye maya
anasa manya man hene no edie na munua no ma no wotwa mo ho hye omo ye de boae anasa no mu tie medase on say tamwana ye peja Sampa konua no na oman panyin Rollins samre no no oyo president samre no mu no eno ma ne secretary regional secretary no obuno ehwehwe nkuro no bi a omo ye independent no munye aman hene ne ye peja won konua no enti omo identify ye wiye no enas buno ahemfo ne bi suma ahenkuro no no we no nyina sority a sa decision no na se sabre no ko be use common law no very good ena omo sority aye enti omo sority aye no enti emra duru ya omo yi ye free mu a nka omo amaka no eba besuai no ena otumfo ka se debi me na me wotumi se me kreti ekwo no nso no me konkaye sa area ne nyina ye me territory enti ema obi man hene wo hoje se me ena wo frɛ yen ye ne jape kuronom ne wenum ena wo frɛ yen nyina ena wo de ba menhia ka se ne na aban ne ba be ye na ye mistake because Sampa masasi enti wo be pagya akonwa na me na me wotumi se me pagya enti momra ena ye ba ya ye fo nhihye bia mu ena wo pagya akonwa no sammere no kura no na kofi so no ene ye current tufuhini nana tufuhini ye busua panyina wedi enemu nana tufuhini sammere no one nana kofi so no so omo bakura mpo na somafo mpo pese omo ye omo bibi nti no mo mfa sa kwan no onkofa ene omo fa kwan we ya no mo fa kwan we because no omo threaten omo life omo nye omo me ye omo bibi na se enne somafo a no omo soretia edomafo a no omo soretia ye no ende nyame enam asanteman so no wapagya yen abeduru bebi no ende omo be sore se omo be yeden na mbom on se ye history na ye koye nimu ana betomu a unnim abakosemu a obi kasa sese ya obekasa ono bom na do enti me hwe unhu ni se eko a mukoboa eye osante ema asante etu jama so sam efiri hono mo no enu sinti na amasuma sanse suma ne wofane jama edinkra pepepe unhu ne sase enu so ka ho binti na amatan na kese pepepe ena wo san hwe bebi a Sampa da na o daye Sampa kuro no daye pa on say me ka tell say suma de nyono mefo o mu ba na no ya enti o masase ne kitikiti bi between ye any kuti sanso na drobo so kitikiti bi edabo bi so sebi kuro kitikiti bi enti ye a beacon of a year ohun ya ne ya ene ye san ebo a the kingdom a e mani to the kingdom na se agu na se ka mo ye mema musa nim de bibi sese moni so yes okay enu ntimi ye hwe me ba o titi no ansa na obi di ne ho be dom no na onim so obetimi abɔ ne ho ban okay na ye nim sa santeman ye nananom na omunim sa santeman na betimi abɔ ye ho ban adenti na ye nananom ankoka jaman ho ama ya nkonti asanteman because no omunim se asanteman na betimi abɔ Sampa ho ban enti Sampa enye 85 enye 83 enye 70s ena Sampa be kan asanteman adinkra wo mumukura no na asanteman Sampa ya asanteman dia enti na kire se do ye mane ye fa ne bon konten kokohwe sa pepepe yo ene me yenhwe ebi mo ka se efiri se o ma fense ye nya ma hene foforo wo Sampa no odi ne hene wo manhia o ma Sampa ne kura be ne wu entro se de bia me ka se enkrofo no o mo fi se entro eneboa on se bi na me ka se Dormahene ka se na oba panyine wo Sampa ene wo si wo hene enye nokre jena se wo ba enye nokre kra na aba Sampa ye meetings speeches waha ye traditional meetings omo ba ma ye sisi a me ne wo kasa kra no nhihye wo kwan mu anana no mo ye na himfo ni ba ko afiri mu ehun nhihye gu fo mu a ye a ehun nyina beba enti nana Samba Jafla oba Sampa se ne de bia me ka no nana Samba Jafla oye adwuma oye civil servant ontime enka se me ye ohene ntino me jai adwuma no amakotra Sampa enti wo adwuma mu a oye adwuma asat when say esese okọ ne kurom no okohwe ne man no se ne ekọ because original otumfo anim eswai ekere otumfo ka kere yewra se obehwe kuro no yie to ohwe kuro no se ne ohye yewra bo no na de ntina ya na mo tena se council meeting
moye no eye Omahene fie ne mo nkwa ahemfie medasi on the Sampa kuro no ye ni titititi ye ni efie a ye frɛ no ahemfie ye nananom edi akonwa no edi ko mu fie saa no mo ye no enti fie a ɛwɔ Sampa sese a omo ka sɛ ɛyɛ ahemfie no samodua odi ade no ukura ye kuro mu hɔ na ye frɛ brono bi tulokato ho ɛna ne fie hɔ ɛhɔ na no mabusia fie hɔ na yakonwa no enkroso enkɔhɔ enti emra samodua bedi ade no wan metena fie na na kofi so na odi kan no use ye no wan tena hɔ because enya na ebusia fie obetena utwa ka kwan na ɛwɔ within the same area hɔ na obetena ye enti senka ɛyɛ ahemfie a adenti na samodua twame samodua bedi ade a wan kɔtena sa fie no mu sa fie no ɛyɛ nana kofi so na odi kan oni ne nuanom ɛna si sa fie no enti ɛyɛ omabusia fie enti wono bedi ade a wokɔ odi akonwa no kɔ hɔ no samodua a oyɛ twame a nananom through their benevolence obedi ade no wantena sa fie no odi kɔ sa fie na meka no ɛkɔtena mo edi akonwa enti ofre mu na akonwa ne san ba fie a ade asefo ani wan mane bi bedi no ɛna wodi kɔ na busia fie enti edi akonwa no edi kɔ ye busia fie enti emra manso ne ba ya na ye twi no a Adama Watara oyɛ ye busia ni eni mi of abu omukɔ court no a na emmego ɛda asase ne so no omukɔ sɛ nka omunyi ne ye nto asase ne bi ɛna judge ne bi sɛ omu sɛ sika no mu de kɔ yɛ den ɛna mi wofa abu no ɛni Adama Watara tenase ɛna omu take decision sɛ ye nka nkyɛn ye ni ahemfie na ye ton a ye de besi ahemfie ɛna sa decision ne ba nto omu ba ye no manso no mu nyina kwampo no omu sa adwene Sampa very good because omu ye ade ase for on say de bia me ka sɛ Adama Watara in his sober reflection oti hodin ne trimu a odim sɛ ni asante man kan no ɛna ye no kore but menem sɛ definitely obesen aba enti eba asa no ɛna omu share building nasi omu two foundation wie ye kɔ animu kakra pɛ na Adama Watara ne ka sɛ sika na omu yi edisi no on sign mo mu nyi biom ɛna dan no ka hɔ nti ye busia no tena se ka sɛ no ye ne ye mpanyinfo okonwa no mu ye ntimi ntra se ma sa edifice ayesi ensɛi ɛne ye ka ye ho bɔ mu mobilize sika sese wo kɔ rab project no mu a wo bɛbɔ wo nsam amanyankopɔn dan kɛseɛ pa ya si sese a mene wo ka sɛ ye POP ne ye wie pa ne ye penti ye bibia finish wie a ya to ye nsa frɛ ye ra no waba be share anuonyam ebie edi amaye nti eno se I feel say edan we die so ma himfe die so mo hu ni se no so krombo sa ya ni bre eno but won say when bre ade a ye de ama wo man a na wonye ne papa okay se ne pakuo bi na ye de afa eno na abeka se when bre ye ade a ebeye oman ne dia afibo when bre aye den sa de we edi improvement ene beba ho ye wie na wura ho a edi anuonyam hye ebeba okay kuro no mu ye na nasangwa jafla be yusu ohina obeba na chi be yusu ohina obeba na chi be yusu oba yusu a oman ne ajapade na se enkonwa no ye mfa ne ma nkoko bi ye be sa ba kuro na atwa ye hia ne nyina ohina bia benya ne office ewo ho wow sa na ye no enti sa ahemfie no until say ebe complete no ye yusu na fie no as na hemfie se ne akonwa no titititi obi adi kɔ ne fie no sa na ye na ewie oman ne de na amuvu akomu ohine bia obeba na chibia no no nso amuvu akomu te sa na tie na mu wo fa Mahama Watara Adama Watara se mu koda sorry na se mu hu se wasaba mo beyede ye nananom a wo mo chichire Sampa o mo di odo ene di chichire Sampa ye nipa biara owo bibia wo ye ade ase ni wo ye mogya bia no ye ne ekɔ ne ho a ye bisa no enti de bia ye nananom ekɔ enkonwadan mu bia no omugu nsa omusrɛ sɛ omu ne nkasa na omu nsamra fie enti ye da sɔre na oba sɛ ne ye oba de sefo oba afie a bible ma ye ti ase sɛ ye tu pono agi no wo fɛwse no saa nso ne ye bɛgi no efi sɛ oyɛ ye mogya na obɛkɔ so ayɛ ye mogya jo na sɛ ne de mo bompa ye sɛ Yankopɔn bɛka na koma na wa free nwura wo mu no wa befi sa pepepe na ye hwe Sampa se de wusi kan nya se de musi se de nana musi kyekere Sampa no mo kyekere ne ye papa so bi ntimi mu nwuram debi kane no se wo hene bi a waye na adwen se opese wo se Sampa no wo se de nana no mo agye no
asa wa hene kro no won free Sampa kro no no eho what say bibi ato sa wa hene ne da ye nana ama na hini asai ye nananom ya sase na ye woso no okay ye nana obechichiri kro no ye nana sangbajafla odikan ene ne nuaba yelmodan omo bechichiri kro no omo chichiri kro no ewo nokre mu enti obi biara authority Sampa bia no obi biara ne wa authority Sampa edi nkunim da okay enti ohene biara authority ayen enya sese ne ye wo civilization mu anuoma bi asisi anuoma bi atwitwa kwan a enka sebres anuoma bi asisi nka ya solve ne dadada ba bebi a yaduru no samre no atwam ye wo mrante ne mrante a anka titina ye wo mu a ye sori teme konkono a ye betimi a protect ye kru no but ye trust ade no na mmom ye nananom honhom a ebo kru no ho ban ene asanteman honhom a eta Sampa echi no emo bi biara ne ho a obetimi asori atia Sampa enti odwen Sampa boni a esan ba wankasa wo so okay say curfew aba Sampa asembe na wo de ma Sampa man won wo mabo nyinye won wonim se asomdue emmanne na bachena no asembe na wo mom na afen so edien na ye wo man hene foforo na ni so ade hunu e de ma Sampa medasi ndiye ye nyina ye kan nyina ne se ndiye eba wo Sampa curfew ni ba ye no enya dia na ye obi ade na mbom se de bia memeka no ye nyina collectively ene ya disappoint Sampa onse ni enti America sa ne se emra ye ra e kan asem ya ye ba enkrofo edisi kan betu hye yenso obi anka hwe ankyere won police fo anchi won enti ye hye wo mukutupa na bebi a ye bia no eda na ye ra edi ne nkrofo aba a nana sangbajafla eswai a ne manfo eswai ombetututu ho e prapra police fo obi anye wo mo hwe na ye mmemu na mpanyumfo nka ho debe emrantie betututu ma police fo prapra ye obi anchi nipa baako yanye wo mo hwe e hye wo mukutupa emma de bia emma ne toatoa so ama Easter bre no mu no sa ade ekosi ye emma ye hwere nipa miensa sa ade a esi ye ye collective failure a nipa ntimi nka no krenkyere nipa ye bibi na enya ye ntimi nka nkyere wo enti ne yase no ye besre obi biara mo a mo ye adwuma wo ho mo nya abutre emma mo mprese mo yi mo nyuma free ho na sangbajafla otoso mienu oni ahemfu a omo wo Sampa akonwa no mo omo ye bibi biara ese omo ye se ne be ya omo behwe na omo vary the curfew time no se ne be ya businesses a wo ho no ebetimi akonkan ye ne police fo eni ntokwa enhunu police ni bi enkakasa woni ne kokon mo ye nti ene omo wo ho e dia protect ye national security ni omo nim no ye nim omo wo the expertise to know say bibi besi enti decision bi omo take bia no yemfa yenta wom na chi na omunye na ne yenim se omuwie na bibia ye a Sampa ensan ko ne ye komu on the Easter day no ye bekọ ematimamufo asundwie mapa a ye nana sangbajafla odikan ene ne nuaba ye le moda be chichiri kro no ne na omuhwe no obi biara ensabeka nana sangbajafla die ene wo ma Sampa nana eba ye no ne ohwehwe ne se asundwie a eye mapa ebeba because sunwe ni kromu a obi biara entimi ntena ho enye bibi na nanso nani ewo school mu pa obehwe ama school obehwe dia na obetimi aye edi aboa teachers fo dia na obetimi aye ama teachers fo ho hanhan wo ye post obi obeba dia na obeye ama omo nso omo ko school omo benya the zeal omo benya adi pepa so mbesua de na eni beko school ho na nanso ehwe se ye kwan a enye na kwan be na obetimi aye na wa partner the political power bia ebeba bia na ye kwan no etimi akọ na beye ohwe network ye area mo hwa na enye sa nnuoma no na dwadie cashew farming no ye cashew farmers no enya ho so mfaso die na beye ama cashew farmers no benya na companies no embeto enko keke no mebie factories wo ho na mmebu no mo ho no enya adwuma sa nnuoma na eye ne trimo pa ohwehwe na odi atukwan mu a nneoma nyina bekoso yie ama Sampa na so wabadi ama Sampa ankasa eyo digedi anu ba bisi ana se yedi nkomo ne ba na ewi ye na Dormahene se na damfo ene eye Sampa hene eye nokre on se adamfo egumu ahodo
adamfo me metimi ahono se me ne wonam metremo fita menim se ne ye tete me no ene ne me nam a me baaye no me de me di nokre beka se madamfo ne ho ba wo na waka no de o wutimu no ene kire ye no wamunani very good nana samba jafla ebie na koma mo fita ene oni nana Dormahene ana omunam me ameti ha ameka sei me ne natanada ne yatif baako flat ya chemu ene ye wo half ena Dormahene nso wo half o say me see flat baako ya che flat no mu ye wo flat baako mu ena nana Dormahene nso wo flat baako one flat ba ma chem no on say titi flat no o mu si no ma chemu na we wo baako na we wo baako e wo sakomo no estate around Fridays what ene na eti enti ye momu de yakoma mu fita akonwa esem ba ye raka wie no entra me kan say enye nnuoma nyina ena obetimi aka as Dormahene ye raka asem wie Dormahene no ofo aso ojitu mu Dormahene jitu mu asanso ohun say eye adwenepa Dormahene jitu mu nyansa hene ne de afama ojitu mu Dormahene jitu mu me na me kan won say me ka kira wo say edurumre bi a pe Dormahene ji judgment itu mu ekire kwan bi pompo a ye de nneoma bi befa so Dormahene agitu mu enti emra Dormahene ekobrekum ne yedi sasem wenyina ba ye se Dormahene ne brekum na wo kwa wanyan kwa ye ka kire ne se akonwara na eba sada no ene di sasem wenyina ba ye enti wo koba ye no hunu se ye ji krono of nadwemu ye ne se yera eji bunu ne nyina opese o project ne ho esanza onimisa doma eyo santa hene dia very good enti wo suro se de mu kwei enti beduru no so na ohwe we sunaniwa wo ho o sunaniwa na usan hwe ne bioma on say fiapre no nyina eba enti krokro no a ebiba no na aboni ho a wasore a wo yesei na Dormahene pa da ho in his sober reflection me say judgment a yera ema ayi na Dormahene efoaso Dormahene na ofoaso go through no hu say ofwa ne nyina so na mozi ahehya asem no nyina ya asem adomant ba 15 16 years anyo less than a year ya mo very good ofwaso na ne nneoma bi a ne nneoma bi na ma oye ne oye ba menem se oye nokora ne nananom man hene ebe swai wo menhia ha menem se ne saman be so dedaye e mena hunu se ne kwan na wonam so no enye sa no mo de ja no nkonya kora be sori etia sa pepepe enti wadama me yede ye nkomo no esi no abrante samodua yanya ne nte ye se wo ye wo hene ketwa e de masoma hene ne kura be ne wu ne ewo mu ni se emra na ye kwa omukọ share na chi no don Somahene Nyonumahene kọ share na chi ni Dormahene no enti omu bedane omu ho abrafo e de ma no nti na no kura na sekwa ye na sekwa ne ma me firi mu a ye kwa ayie ne bi ye koduru ayie na se a ye ti wa ye hwa na Somahene ba ye be hwa na sampafo Samuduafo boys na akeka o manimu a o mudi nanim krasi kan a o mo protect na say wow na brafo mpo nim titi ni suma na say enti e train ye ti say ne na Somahene ne ye no e ma woni na brafo hene anya ntokwa ene wodi fa so e fa wo mo enti wo hwe kura mpo na no bi na Somahene o di ne dey bi a o invite very no Sampa ni boy ni bi a wo ye Samudua enkrofo yi bi kọ ho e matuo ni kura bo ne nan pra ne nan ne kura onwa ne tu obo ne nan ne tutu no me di tu Facebook forecast e ye tu anu ode nte ye nyimfiri ho okay entin edien na obekasa brante ani mfie aduasa as wanya bruso ye be 34 years onru okram onru so one 30s edien na ma brante no opresa ne maame mu na hye anasa Dormahene mu na ye ne yodium ne mami won say we are some weni breathe too much ya o hwere wade led ne mami no me ne natana class da ne mami Rose Mansa no me ne natana class da me ne Rose Mansa na members tu me ne mass pa tina me o twere na o ye me senior and o twere ye wanya enti obeka ye ho
nti obeka ye na me na me kyerɛ ne mass okay nti sambre no nso no na odeti me nana ba ni papa me nana ba ni papa side okay na busuani e na ɔware no okay nti me kɔ fie hɔ a na ayɛ sɛ me kɔ me nana bɛn ma fie nti me kɔ hɔ a na odeti no na ɔmo dan no wɔ abɔnten nti me kɔ hɔ ye wo fufuo di ye bibia nti me nim no okay Rosemansa me nim ne dada nti sambre no krampo no tamo na me wo JSS na ɔmo fie e na me kɔtɔ aduane me kɔtɔ aduane a Rosemansa ne maame na ye kurom kasa ma ofrɛ me ne tafon e wo hwe mu no me wura nti me ba na me bisa me nana sɛ me kɔ ama me bi wo fie a wo ye sei ofrɛ me wura me nana sere na ɔka kyerɛ me sɛ wo de mre pam no me ka ne nti a wo frɛ wo nti ye manso yi start here na me nana ka kyerɛ me sɛ ofrɛ wo me wura because mu nana ye frɛ no nwa kofi e ne to ne nana okay nti ne wura ne mu enti ne nana no mu nim nti Rosemansa how no ofri Rosemansa ne kunu na ɔware ne no ɔyɛ me nana ba ne papa no mu side nti ye nim wɔn na ne kunu no mo supported the Rosemansa ne be yiyi ne kunu no e supportu e na ne kunu no nua panyine nom mpanyinefo no nyina supportu ye omunnim abakosem ne amamere no ennim sɛ omunni akonwa no enti omun nka sɛ omunua ketwa ba e na e kopre akonwa nsi yan kodi na chi by force akonwa no kra sɛ wo mpre debe enti omu taa yechi omu taa no kre n'echi because no kre ne sɛ yen eni wa mamiensa no ye e na akonwa no ye de e na nana sangba jafla otoso no waswai ye radi Sampa ahye ne nsa no ono e na ye dishi kronkron so otena akonwa no so ono nso e na akonwa no wo no okay eno nti ye de ye nkomo no e ba na wie ye no obese sisu bio ama ye se Sampa pasapasa ya ekoswa nam so ma kefi ahodo anam so ma Easter Yesu amane hunu da no mo ante asempa no enye wonsante hene na emom ye Dormahene eni Sumahene ana pepepe on say me ka tro say ye ka asem no wie ye asem no da manimu for almost 16 good years yera ababa yi asem no wakan wie o kan wie ye no o de ani die emam hwe asem ewo circuit court na appeal court and supreme court ebeyi koka on sign famma circuit court say circuit court asem na makan wie no gitum asanteman esusin domana ono oka no na mbom asanteman trance take a decision wie no yera and notify won o ka kire won say me decision a ma take asanteman atake ni decision a take ni procedure ahimfo ahodo asem biara obi aka ye me the copy attach that was August or the asem no July 22nd June 22nd ne busumi and o three letter e di komam August September October November December and sana 18th December yera ma Sampa manhene ebeso aitre no enti se Dormahene nanko pasundwe wo Sampa no ofi se ne yera kan ye no bibi ni mu a samre bebrebe adentra wan fan court ena ne yetoso biom Dormahene na di pasapasa ye ba emra yera e kan se ye mbeso ai no okotena baby e kan se obe mobilizing nkrofo di omaba ampa omo ba ho betutuo enti se wodi nkrofo ba mo betutuo mo obi firemu a na hwan ene di basabasa ye ni ba ye na wo Dormahene ene Sumahene mo na mo di basabasa ye ni ba ye na mmom nokre ye raka ye no 16 years mantimi anka no enu ho aniwuo ena ema mo ye ne mo ye medamasi yes you dance na bi mo so ka se eye Omahene nana Samba jafla a otoso mienu ne mre ni mu no o wa appeal court o soro sen Dormahene na wi mu so se enche se okobo no region house of nyase gazette no a obeba baba ye say next elections obetimi ya awe ne election no obaba ye president de amabo no regional house of chiefs eno nti na yewura Dormahene eye de wo ye no ena petition no so eye gazette no ho nsem na fake gazette no eno ho nsem akwa kosisen na ye hwan mo so na Dormahene mo forgery ne signature na mo ye mo adwensa ka mo no mo ekwa kwakotwe no o se Dormahene no na me ka se oye ne nuama bi a menim wama tan e ma ne ko nuama bi mu a wan hwe ya asa ne mra nim na osu ya o jaya to baby o toto na o se yera sangba jafla
or your appeal court judge. Oba in Shishemu in the civil sector no more, or your nimu esin Dormahene. And maybe between Dormahene can say, or your highest, or your judge, as I your henny, na or the Wawani home. Tia Mubi being said, or nam say, Wababenya, we are walking any more sin, no, and Nuntina, Beba, and Nuntina, OCC, quine say, all money, ma, and one also no nim say, sang by Jafla, ebe pie or wha, Nana sang by Jafla, be pie, a war, Buno Regional House of Chiefs wa. No Wababenya higher person than or no Dormahene, no, and Nuntina, all years I knew mine, na enye bibia. Na judgment na e free asantimai ba ye no na Dormahene ejitu mu okay ojitu mu pa na nansen e na ono ankasa otenase a na oye nuoma bi a sebi enam amamere kwan so eno nso a enam mara kwan so se wo se asantimai ene yewra aka asem na wonti ase a na Dormahene adenti na wanfa asem no anko National House of Chiefs ana adenti na wantimi anfa anko Supreme Court. Supreme Court won't mean fan question, so when he can't send me where him fear. The highest Supreme Court according to me, and so. And no need asemwa or you won't say, oh, here, time on us, no war a year anymore. Some would be halfway, almost a video. Or maybe say, Mokrana interview, or can be video. Very good. As I make Kai say, very good. A brand no bone crew. Very good. Or Sra wa hene say. Very good. Mo wa hene fa asem ne ma committee ne mo wa hene eni asem ne ma ne council. Very good. En wa hene to ma aye na sante mai. Na nanom maako aduosia enso. Very good. Ene aye ye ka aye kumase fo no. Kumase fakuo no so ye dumienu. Omo nyina kire wo madwene say. Se wa hene wo na na asra wade dia. Yema no. Very good. Wa hene nso bu asem no. Wo kire sa moduafo na se no. Di wahene kan ye nyina so omugitu mu eno omo sra wahene ntam kan se di wahene kan no omagye tum nto omo bekọ se Abu Mahama ne Amadu Watara eyi Adama Watara yi de hye ne bana de hye ni besua na wo mo nso akwa sre akwa pe chiame akonya no enti sana ye de nimu no na yete hobi nso wohwa wo mo ne Sam moduafo ne ye ne ye keka ho ne nyina ye ne ye ni wa ma ne ye ni problem bia Adama Watara ejina asanteman esra otumfo tam kase kam tankese se asem na yakana ye dia nti ye ne Adama Watara ye ne bibia wakwa ye twen no obesen aba ye twen no oba ye beji no nti Sam moduafo mo de baaye mo nya agidie e wa asanteman mo e na asanteman trenase Abraham a Sam modua ni kan se wo pa bebi a ye kan mamre ne abakosem eni amanne papa na wotwa asanteman ho a bebi abeko bia wafom no kre eno ntina manfom a modi ba asanteman tena so e kan ye mo na modi masem ba ye na asanteman kan ye enti senka asanteman edi mamu a nka se na mo be ye debi enti ebusuafo bunu man emma adwen mu nyam se eye bunu ni asantefo bi na omanya nipa mienu miensa bia ye Dormahene ene nwunomahene ene Dormahene ene omo fi se omo ni asanteman ewo something to score something to settle but bibia ne ho aye settle ya kan bibia wie asembia ne Sampa biom asomdwe ewo Sampa ne ye sra police fo ne se obi biara obebu mra so bia no munchi no se ye nana Samba Jafla bakura munchi no obi biara a obefa civil aye bafu obefa adikitikiti even ofa dua kura munchi no yo yedase yebedase pa na kakra ira Mahama ne de ba o me yesua ne yemapie ye de copy ne beto so na wo ehuni nyina na de ye kan say ye radrobo hene ya wo kasa wone sebie so sebie nya do ne aye asanteman enya no de ye nyina ne say asase a wote so no eye Japo krom asase yo pepe ana Japo krom ede ma no osre no Japo krom de ma no na Japo krom ama wasase na so wasante hene apagya mo ba ye ma hene ya na se bra so se ye pagya Japo krom wo si ade nti no wo hene pagya Japo krom ono ode ne ho de asase o ma obitina asompo no wo ya pagya mo no ama na yeye na Japo krom ne pagya no a enyiye san so na do ma wo hene pagya na ma ne ba ye ma hene ena na efe ne sei dia kai wo so ma wo hene pagya obi wo pagya nti ni kwan so wo hene pagya ofuman eni kwan so wo hene pagya ayetu bodom na se gi pagya nke ye pagya o nke pagya o so ye pagya nke pagya
Enya ye so hwe omo ntokwa na omo kuna se bi so se bi nya do hu ne ti na wo hu ne nan. Enti omo sre atase trans no nyina na omo ye sa. Se nyonomefo so ma himkro. Ono so japekuru ya from saying kotifo asase. No omo so kwasere. Enti man baby ntina for na so omo ya ha. Omo ya ha. Sanso do man so kwasere. Wan fiefo. Wan fiefo no so omo so ya je ho aboso. You e de be da se pa. Ye be da se ne ene adusuan baba besuan no. Ade a moantimi amfa emfie dunsia amfa anye no kotoko hene e de afe e de aya enka ye ma no monokon ene mo piaw enka sabre nka masesa so dadada anka mode aseda e de bre wo hene na mo hwe wasa so de ruling no proceedings nyina ka ho de amamo wasa mama konyo wa kire mode wase mo nhye so na mo mfa ni mo nsem ewo Bono Regional House of Chiefs medi e de maame Frozia kai so be subscribe no ahia mafofo so enya bia hwe me de mo ho se yesum nananom me wo ho se yesum Ghana wo twede mpo yakopon ya do e bihia ya me ne okese